First of all, ɛdeɛn na ɛbɛtumi asi, mo deɛ moyɛ experts, ama obi atumi ayera afiri cells wɔ aberɛ a yɛaka sɛ yɛmfa no nkɔtwere polisifoɔ kokum? Ah, ɛyɛ factors bebree. Nso obi wɔ hɔnom a ofin sɛ n'asɛm no ɔkɔ nsɛmdibea hɔnom a, ɛnyɛ adeɛ a obɛnya ne tiri adidi. Nti ɔte hɔnom deɛ a, onya opportunity sɛ obɛdwane, obɛdwane. Yɛkye na ɛyɛ dan a, onim sɛ punishment a yɛde bɛma no, obi kura tumi ka sɛ ebi a ekum ne bɛkume. Nti wayɛ n'adwene sɛ saa deɛ, ɔbɛgye saa punishment yi. Na mmom odwane a, ɛyɛ 50-50. Nti ɛyɛ dan a, ɔbɛbɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ saa. Na nneɛma saa nneɛma no ɛba no gyina factors bebree so. Ebi wɔ hɔnom a suspect no, wei menka image, image deɛ ayɛ a na yɛde wɔ ma wɔn a wɔwɔ prison. Meka neɛ police ɛsɛ, police sɛ asɛm yi na obisa. Ayi, police deɛ nansa deɛ yɛbɛba asraafoɔ no so later. Yɛhwɛ police deɛ no, wɔn a wɔhyɛ cells a wɔn tumi yiri ana, ɛdeɛ na yɛ ta esie ma ɛba saa? N sɛ eduru baabi a ayɛ ana policefoɔ no wɔn yɛ nsesaeɛ no, yɛfrɛ no shift changes no, na suspect no wɔn taa monitor policefoɔ no ana wɔn time a officer no ɛwɔ duty ɛne time a wɔn yɛ saa changes no. Ayɛ ɛkyɛ esi ahomakye ebi yɛ 2 a.m. to 5 a.m. na wɔhwɛ a wɔn taa dwane paa no. Nti wɔn taa yɛ saa deɛ no. Nti so wɔhwɛ na bere a wɔn bɛbie ɛpono no na wɔn frɛ no door opening protocol no, sɛ officer no ebie pono no sɛ bi a, sometimes ebi wɔ hɔ pɛ ɔkɔsɛ ɛbo aduane a, wɔn tumi take advantage ɛde yɛ saa deɛ no. Ebi wɔ hɔnom a suspect no dɔɔso sen polisifoɔ no a ɛhwɛ cells no, ɛhwɛ wɔn ɛho. Nti na wɔn take advantage a, sɛ ebi a wɔn yɛ nipa five a anaa eight a, na polisifoɔ a wɔyɛ mmienu a, na wɔn tumi bɔ mmɔden a na obi a polisi no bebie pono a, wɔn tumi kura ahwehwɛ ne so ama saa nneɛma yi ti. Nso ebi wɔ hɔ nso a wɔn fake sɛ wɔn yare nso a, criminals no wɔn wɔ kwan a wɔn fa so yɛ saa nneɛma nneɛma. Obetumi afake sɛ ɔyare ne bi a, polisini no nso wonyi experience a, na ɔde ahumɔborɔ bi so wɔ ɔkɔ a ɔbɛto ahyɛ ɔso sɛsi a, na wɔn adi kan agya. Ɛtɔ da bi nso a wɔn a efiri abɔnten kɔmɔ wɔ nnuane no, wɔn tumi kura smuggle nneɛma nketenkete sɛ hacksaw blade nom ne ade tumi de kɔ. Nti wɔn nya saa nneɛma no a, burglar proof no ne ade no, wɔn tumi de yɛ dɛ ɛde twitwa ɛde ɛyɛ nsɛ nkyɛn kura bi si wɔ bee no zenu ata deka or something like that. Ɛno koraa deɛ, wɔn de koko ɛna ɛkɔɔyɛ. Nti outsiders no nso tumi boa ama saa nneɛma no yɛ dɛ etumi si. Ebi nso wɔ hɔnom a nfa nso ebi si wɔ ɛsi Abenya 2018. Ɛno deɛ, amanfoɔ na ɛkɔ kɔkɔ nsuo ama suspect no etumi edwane. Eti factors no bebree. Sometimes nso no, yɛn nuanom polisifoɔ no bi tumi di adamudeɛ so ate aseɛ. Ɔsɛ case no sɛ yɛyɛ ɔtumi di adamudeɛ na wayɛ dɛn, wɔn atumi ayɛ dɛn adwane. Ebi wɔ nso a nkɔɔfoɔ no ankasa ankasa nso no n sɛ yɛ first no bebree no nhyɛ da nyɛ neɛ ɛte sɛ maximum security prisons no deɛ no. Nti burglar proof bi wɔ koraa na wɔn anyɛ ne yie a, na sɛ nkɔɔfoɔ no ebi wɔn yɛ four ne five, wɔn tumi de wɔn weight koraa bɛtumi ekusu ebubu no na wɔn agya no, because sometimes ɛyɛ ane anadwo sɛ wɔanya sɛ CCTV camera ne ade wɔ hɔnom a, ɛno nso ɛha adwene mu, wɔn tumi ɛyɛ saa ne. Nti factors no dɔɔso, factors no dɔɔso. Na ɛkɔba ne sɛ yi a, ɛyɛ anam a mote akyire a mowɔ nimdeɛ sei no, ɛdeɛ na ɛsɛ mpanimfoɔ ɛyɛ, especially sɛdeɛ waka sɛ policefoɔ no bi tumi di ɛdɛmdeɛ ne other courses a waka yi no, what should be the strategy to prevent saa nɔɔma wei no? Oh, nneɛma bebree wɔ hɔnom a yɛbɛtumi ayɛ. One, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ yɛ cells no ɛyɛ modern ones no bi anaa. Na cells no nso no, Sɛnea wɔayɛ no, cameras no te sɛ CCTV camera hɔnom anaasɛ body cameras no a polisifoɔ no use no, ɛmu wɔ bi anaa? Ɛwɔ sɛ yɛhwɛ saa deɛ no. Ɛna nneɛma bi wɔ hɔnom a te sɛ doors bi wɔ hɔnom a ɛyɛ nnua apɛpɛdeɛ. Wohu sɛ yɛ dan no bebree yɛ kane tete colonial masters no deɛ no mu. Enti no, ɛbɛtumi aka sɛ nea ɛyɛ nnua no, ɛnna yɛn yɛn na sɛnea ɛbɛyɛ a ebi a wɔn de wɔn waste anaasɛ wɔn kaseɛ sɛ wɔn bɛdi twa no ne ade no a, ɛntumi nyɛ adwuma. Nti no, nneɛma bebree wɔ hɔnom a yɛbɛtumi ayɛ. Ɛwɔ sɛ yɛ make sure sɛ lighting system no nso yɛ adwuma anaa. N sɛ bi wɔ hɔnom koraa na light ni hɔ. Ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ. Nti no, factors no dɔɔso. Factors no, because yɛ sure sɛ wokɔ sɛ wokɔyɛ survey sɛ wohwɛ body cameras a ɛwɔ police officers wɔ wɔ obi a Ghana wonya dodo. Ba yɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛyɛ. Cells no bi nso wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛde congest cells no. Ebi wɔ hɔnom a ɛho nhia sɛ nnipa de bebree bɛ wakɔ akɔdi hɔnom. Ah, nti ɛyɛ nneɛma nketenkete bi a hɔnom a ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Okay. But yɛmmra asraafoɔ no so dwumadie so wɔ Atifi do mantam mu. Security a wɔ hɔ so far, menka ne sɛ wɔn yɛ heavy deployment no, yɛkɔ half a year, bɛyɛ 6 months ni. Still, improvement no asɛ wɔ hɔ ara na attacks wei yɛ apiem. Yɛkae yɛ akyi a, berɛ a IGP kɔɔ hɔ a wɔn tutuo bɔɔ ne kaa mu wɔ Atifi do mantam yi, Bawku ntɔkwa yi ne ho nneɛma a, ɛno no development akyi. This week, yɛnya information sɛ asraafoɔ so wɔn escort nipa bi, innocent people, ɛde wɔn akɔ baabi wɔ Atifi do mantam no so. Wɔn abi akɔhyia de tuo atoto ɛde abɔ akum nipa mu koraa bɛyɛ mmiɛnsa ne adeɛ. I mean, with this issue, ɛsaa ntɔkwa yi, yɛbɛyɛ ne dɛn? Because asraafoɔ deɛ, nim sɛ na nka wɔn suro asraafoɔ paa, wɔn kɔ a biribi abɛdwo ba ayɛ sese no, asɛ respect na anaasɛ fear na wɔn wɔ towards military no ɛkɔ fam anaa, from your expertise? Ɛn sɛ nkɔmmɔ wɔ yɛ biara na Bawku nsɛnsɛm nso maka sɛ ɛntwa ne ntwa twene, ɛbɛyɛ sɛ bɔɔl ase gya. Ade no so mafidie so koraa maka a me koraa meka sɛ nyanko nyanka mɛka kyerɛ wɔte kɔkɔɔ so sɛ mo ɔfa no mu yie. Ɛm sɛ maka no mpere bebree because ɛnyɛ ɛnea ɛte sɛ Adani ne wade. Abudu ne Andani. Gabon deɛ no yɛ busua ntɔkwa. Wei deɛ, ɛyɛ nta kɔm, ɛyɛ what do you call, ethnic conflict a ɛwɔ hɔ no na ɛyɛ complex. Nti wode sogyafoɔ kɔ a, ɛno no mmoa. Dabi a mɛka sɛ abibifoɔ yɛ haw ɛnyɛ ɛba sɛ bammɔ nso yɛ a ɛnyɛ imported blueprint na ebɛtumi de asolve yɛ problem. Wohwɛ yɛ concept of security na ɛyɛ colonial policing model ana egu so yi so. Ɛno ɛnya deɛ ɛbɛboa yɛn. Eti sɛ wode asraafoɔ kɔ no, wɔn asraafoɔ nyɛ yɛn ma wɔn nteteɛ sɛ wɔn nyɛ hummɔborɔ sɛm o. Wɔn deɛ, ɛyɛ war mindset. Ɔkɔko no kyɛ sɛ sɛnea yɛnim wɔn no, wɔn nteteɛ no ɛnyɛ adeɛ a conflict zone sei no wɔn bɛtumi akɔ sɛ wɔn nko ara bɛkɔ ma na yɛyɛ daabi. But say ya wɔn kɔ peacekeeping o, and the peace is what we want at the north ana. Daabi, daabi, woka ne saa a, ɛyɛ different. Peacekeeping na ɛkwan na ɛkɔ no, yɛtutu peace no nso a, sɛn na ɛkɔba no? Wote aseɛ? North wɔ issue no ɛyɛ different from na wɔn kɔyɛ no wɔ Lebanon no ho ne ade no. Sɛ wohwɛ yɛn security na yɛ challenges a yɛwɔ no, ɛyɛ nea yɛfrɛ no intrastate anaasɛ internal security challenges, ɛnyɛ from the outside. Ana wɔn nteteyɛ no, training no ne yɛ security concept no fa a, wohwɛ yɛ national security strategy na even though wɔn atwerɛ no kakra sɛnea modernized one, contemporary one so, but still ara no wɔn use twenty twenty 20th century security way a wɔn pɛ sɛ wɔn de ɛsolve 21st century security challenges a ɛnyɛ possible. Nti no, asraafoɔ nneɛma no nyinaa no hyɛ nea yɛfrɛ no State-centric security concept mu. Ɛno no yɛ te sɛ wayɛ nhyehyɛeɛ sɛ obi firi amanɔne bɛto ahyɛ ɔman no so, nti wɔn nyɛ ahoboaboa no ne wɔn nko. But yɛn challenges no, ɛnyɛ na obi ofiri amanɔne a ɔne yɛ bɛko. Ne yɛfrɛ no external forces anaasɛ aggressors anaasɛ aggression ɛyi no a ɛyɛ a yɛka no. Wei yɛ yɛn a yɛ ho yɛn ho. Ɛyɛ internal security challenges, intrastate. Nti wokɔfa saa concept no anaa strategy no a ade kɔko outside no a, ɛnyɛ yie wɔ ha. Nea ɛteɛ ne sɛ, asraafoɔ no a wɔyɛ saa adeɛ no abia no, obi firi Mamprusi, obi firi Kusaase. Wote nea mekyerɛ no ase? Nti woka sɛ wɔnkɔ ne community hɔ no, wɔnkɔto tuo mu ne dehyeɛ a, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛpene. Ana ɔno nso mpɛ sɛ ne dehyeɛ yɛbɛpo no. Nti obi wɔ hɔ koraa a wakɔ nteteeɛ no mu, onim tuo to. Wɔhwɛ sɛ yɛakum n'adehyeɛ deɛ, ɔmpene. Nti wɔbɛkɔ akɔkyɛ akyire na waboa. Wote nea mekyerɛ no ase? Nti no, sɛ wode asraafoɔ kɔ so a wɔkɔdu a, wɔn bɛkɔ akɔkyɛ. Titititi wɔn bɛkɔ akɔkyɛ, ba wɔn bɛsan aba. Anso sɛ asɛm no yɛbɛtumi aka na wɔn mmienu anya wɔn ho nteaseɛ sɛ yɛpɛ asomdwoeɛ. Sɛ wɔn mmienu anya wɔn ho nteaseɛ na baako ancompromise, na wanka sɛ history no sei na ɛkyerɛ, sei na ɛkyerɛ, nti me deɛ magye atom, ne yɛn nyinaa yɛntena ase. Ankɔba ne saa, na sɛ yɛsɛ yɛde asraafoɔ bɛkɔ, yɛde bɛkɔ, wɔn bɛgya, wɔn bɛkɔ, wɔn bɛsan akɔ organize wɔn ho aba, ɛbɛkɔ so sɛ yɛ a ɛntwa neɛ, ɛntwa tena. Right. But wayɛ proposals bi de ama mpanimfoɔ sɛdeɛ wɔka 21st century ɛyɛ expertise yi a wode gugu akwan mu yi, wa propose biribi saa to mpanimfoɔ, because mo a mo, I mean, mo asua adeɛ akɔ anim sei no, your input helps a lot. Wohwɛ me nsɛm a maka ɛne mo a mo afidie so neɛ makeka no bebree no, maka nneɛma bebree. Sɛ me nso ɔpanyin bi amfrɛ me. In fact, wohwɛ me PhD thesis a, mayɛ neɛ yɛfrɛ no Africanized concept of security. Metie mu ara ne sɛ abibifoɔ yɛmfa kɔnya a ɛyɛ neɛ yɛfrɛ no localized content no. Content no a yɛbɛtumi de agye adwuma no, ɛno na ɛwɔ so yɛde yɛ. Nyɛ sɛ imported blueprint a kane tetetete no na wɔde yɛ adwuma no, ɛno atwam mmoa yɛn. Na mmom yɛba ahemfo ne traditional leaders, community leaders nankasa ɛnyɛ involve in any security ɛyi a ɛbɛba wɔn community mu. Nyɛ sɛ asɛm asi na ade sogyafoɔ firi Nkran na ade kɔ no, saa adeɛ no ɛmmoa yɛn. Na mmom community members nankasa, ahemfo ne mpanyinfoɔ a wɔka bi wɔ mu wɔ community no mu a involve a ne yɛ address issue no a ɔbrɛ a ahyɛ aseɛ, ɛbɛboa sen sɛ yɛbɛtɔn ma issue no a ɛhyɛ aseɛ nketenkete ma agye nsɛm ansa ne yɛde asraafoɔ ne apolisifoɔ akɔgu, ɛno mmoa yɛn. Okay. Era Paul Boateng, maame nase anɔpa yi ɛwɔ nkyerɛkyerɛmu kakra a wode ama yɛn, yɛda ase. Alright. Area Paul Boateng yɛ security expert. Ɛba bambɔ mu nsɛm a wabene yie paa ɛna ɔde afa mu no, nti it's clear sɛ